Sesa mo akwa babie me Adom TV Badwam so eniani tayakote go yeda se no nkranhyan sema no pay ensam asie na braso sa woti bie sa Adom TV Badwam kase sam no do so ne etodwa wo mu bi ya wo betini non-communicable diseases say ya hadwene enuti empanifo de nhyehyɛ to na kwan so seba ya yebehunu na yahwe kwan yebefa so ebesia no yede sansam no enchiremu ebebro na fe yakomra hye fie mu nso na Public Account Committee and the National Security editing some to Jachimo set one more one who born more ye bow di and asunti and a man near my cost said ye cost some mine Wayne in Sembi and an pay made bro Adom TV Badwam Kasia or Facebook /Adom TV at them live ewo and a Go TV channel 119 and a DSTV channel no a 280 Medidi fear among kwa tamaklu a fear ni dear muti said and some no enchimo ankasa etie non-communicable diseases nyarwa ahodo bi te se bia emfayare nom ne ade ade a ewo ho no mopa na nso mpanifo hunu ne yie se ebi hyehyemia bia won mu hu ntie ho akohia se yekeka niema esisi ani na yehunu nyarwa no bia hyehye bia na yehwe etu ase steps survey data collection and our collectors training ya akoso ewon kran na mpanifo de nsemi etudwa sabe yare se obinya ontimi fa sa ne yonko bia NCD ye hyeda ni data se kroma ye kase nipa sei ohanche mu dodo sei ne nomensa ana se omunya exercise ana se bia omunum cigarette ye ntimi nka ye bebo yetum na aka se ye bo yetum aka asem no so na che se ebetimi aba se enya ne sa no no nti afei no adwuma ye pese ye ana nhyehyɛ a apomuden aso ye bepese ye be ye se de be ya be ba manfo ho ban efri NCD no yentimi engina bibi pote so emphasize nhyehyɛ na ento enu ntini ye sa survey we WHO medical officer we in charge of NCDs Elizabeth Juma and they say enipa afibia wonum ewuo ewo ewiase afan nyina no emu ham nchichemu aduoson wonum asa non-communicable diseases bi eye wonum. In our developing countries, particularly in Africa, we have a double tragedy. We have communicable diseases like malaria, still causing high death. But we are now also facing these non-communicable diseases, high blood pressure, diabetes, asthma, causing death as well. So we are being hit with like a double epidemic. And this is why encouraging our countries, every country where we are in, please let us address the issues of non-communicable disease. My Kasiano, so na Minister of National Security, so Albert Kandapa, as a Public Account Committee, reports and a ban any pebi who bon womo. Na ye ntwe wo maso a eno ka ho bi ene ne ye hunu e wo mayimo na braso se wo mu a ye bobo wo mudin wadi sika nom ne ade no ye gi ye sika free won ho anasa mra no ene won ye adwuma na numu nsam Adom TV kase etwaso. Inherent deficiencies in the operationalization of the cycle of public accountability discussed earlier, particularly regarding delays by the leadership of Parliament to swiftly act on the report of the Public Accounts Committee, has served as a major reason for the non-application of disallowance and surcharge by the Auditor General. Because the truth of the matter is that most times we've had beautiful reports from the Auditor General. We've discussed it in Parliament, but after the Public Accounts Committee would have deliberated upon it, it needs to come back to the plenary and get the House to adopt it. Through some excellent political mechanisms, these reports from the Public Accounts Committee never get tabled for the plenary to adopt it and for necessary actions to be taken. So I can understand why people are furious, why people think, no, take away Parliament and let's go ahead with this disqualify and surcharge. Esim Penny, I want to not mano Abdallah Salifu.
na wose ne ne mekeka kro no adan atenten story buildings ahodo ye wo cement fido no ebrason se wose ya hwehwemu pa fisa na nsan kosoro anase dan akese no kosoro wo ho na nsam we beto dwa na ye 6 story building a wono AC wo UDS campus Tamale a edwira gonti eda nsam no odi tudwa oni Adom TV etwasui Yedemu kopemu ewo University for Development Studies UDS ewo Tamale suku dan abansoro nsia a womo AC ewo suku no campus no abansoro no adwiregu we enam so ama Northern Regional Director a ono na da nadmo ano ewo mpatemu ho no Abdullahi Salifu e de abetudwa se womo nye hwehwemu emfa abansoro ahodo a womo AC ewo Tamale ene ne mpatemu a adwiregu no saa abansoro ye adwiregu ye obia won anka wonipa baako a one Joy News nsentwofo atwetwe nkomo Abrabansuri edwirigu ye eye Abdullahi edi tudwa se bebi ana womo AC dan eye bebi ana eho eye atechem na no ano hu se edan no ammem ene nam so ema edan edwiri tugu ye wosan edi tudwa se womanfo edi to nadmo mpenifo enim se bebi ana womo AC dan eye bebi a womanfo esusu se eho eye dam na nsuo na twinti no ana womanfo enhu a womo besi sa dan esi hoyi wochire mu se dam ne nchen ya na dan bi esi ho a sa dan womo frɛ se mogbelanyili a eche se dam no edan kitwa esi ne nchen no na we ana Nadmo Regional Director no editu dwa se contractor na oye edan ho adwuma yi enya emepie mu ewo bebi a womo wo no ohene ene na dehia ye wo bewu eno ewo Westmont Cement mo wo North East Mountain na enei ose sukufo wasanko mo school no won mo jaye ena wo mo coefficient ebi mo kra ko ahayo na ni nyina agina se won suku dan ne tebia na nye nti won ko ho na adwiragu won so wakosam woni Adom kase edi nkomoyi amika se campus news ho dai so no eba mu ebra ye share a director na what intervention eba ye show and tell nti otuye fu se yanso ye po school ma entrance nye hwe ne bebo amankola na timi akenkan no matimi Badwam confidence campus news ne je minka ne se aba course model atnasia yede ye adwuma se na be amofra ne nyina betimi asuade na niji amofra de asumo no eboa pa eye Abenaja mwa ampoma eye chichechireni ewo school mu honomo ono so ne amane boni etwetwe nkomo amofra no bia ene ne talent a odennam enti ye chichireni eye adwere se ne adenti na yenye bibisa cause ye news Adom TV ye station na me pepa ana omo news nso ye hwe anochwa ba ye hwe efiaman kwata makuru ene obidum bie omo nyina na chese emofra no nso bibi wo mumu a omo nso omo betime ede aye omo nyina nso no eye danya ebi pese oye ensonchiri nti akwanya no o de start free ha okonanim no omre Enwechi ena disuanfo bi a wonom ewo course model ABC school ene amane boni etwetwe nkom news na ya kano Monday ne Fridays no aboya maye hu talent a ewoye mu yana obese obese fia makwata maku ene obudu wi aduku ai aboya nti we mu fanche we ye different one cry ye de bewu de no ebeba mayento so na yenko yensam foforo mo nipa nkono wo mu pra no mo de ne pa won kwanhia esi ye Gomo Chirako Junction Kasoa Cape Coast kwantempon no so won fifi mantem 5:26 hours na inya into the accident is Gomo Chirako the Magana National Fire Service the BIA and accident is na say casualties na victims no akaka no ma yekoho na yeyi won in Tampado na enyo ko hospital most mabaya doctors botuma hwe one entama at Renchen Biarensin yedu one nampa accident is them ma call and friend okay na accident no a cars 4 na wenya accident nipa 9 na won wo prepare ya yenyo trauma specialist hospital there doctors nhwe na wenya ayaresa enter them they bia ya catcher ya na driver full nye there ya no quantum pony especially we know to Accra quantum pony abeye quantum pony bia no do akoyi hu kakra acha 2 weeks bia accidents do nipa prepare wodo some of these accidents can be avoidable.
na wɔsan de to Adom News nsɛnkyerɛfoɔ anim sɛ wɔmanfo a na wɔn wɔ ahyɛn mu yi wɔn de wɔn nyinaa akɔgu winiba ayaresabea sɛ wɔn nhwɛw na hɔ ana wɔn gye ayaresa. Police officer a bibinti yɛmmɔ ne dini ɛna wɔde nsɛm to dwa kyerɛ mu sɛ Kufuado amamu yi deɛ yie na mo ankora deɛ ne yɛnkɔ yie koraa monyo sapa sɛ mpanifo a wɔn ayɛ adwuma wie de wɔn sika to hɔ nkakra so na wontua ma wɔn no nkɔ yie ne num ensɛm ne 10th March and ofre ya na opese committee bi behwe ekwan obefa so atua ne ka se we nye committee asem ye nyina ya prince by 28 ubetua eka ewo mu nyina aban ankyro sa akrata no ye hwe ani ma 28 na kese ntua anitua no emma ana ye de letter ekoma police force efi enne ebefiti ase abehia ha no free sa abre no ebepem ne no 19 coupons 19 ena ehye ekem enti aban entua sa na ema nyina emayen ansana ebefiri hakwa ye free hakwa. Adom Kaseɛ eni Jashe retired police officer eso yana ne buafu yie pa na asɛm a wɔka ene sɛ de aban ɛyɛ wɔn mu ya wɔdada wɔn mu die wɔkyɛn nam wana ebeto odwa sɛ wagye ɔmanfo sika so bɛma wɔn mu gold a ɛkɔda ne nsɛm pii ɛwɔ man yi. That period our money was with them was just a waste. They should try and give us our capital. Some of us are ready to take our capital. They can't be fanfooling us like this. What they are doing even is worse than NAM1 issues. NAM1 is a individual company or entity. But you, the whole government of state, you will be treating pensioners like this. Enwechi Adom Kaseɛ ene emebi a wɔn akɔ ahomegye mu a wɔba a wɔyɛ kyerɛ ne bi etwetwe enkomo. Some of the amount to kura mutikura ebe shimu say abrewe bi be nanti akokoro bi be fi ne fie afaka betena ha no coupon saying 10,000 cedis. World Food Program ede ne fo mienu asi hɔ a yebodero afa aduane ne papam ene sebeya ye be crowd ne yie ne anya so mfa so ama bia ka omen ene abibraman enkaye na ne kura mu ne nhihye mu nyina no wɔn ede ho kasakyerɛ tudwa country director de ma World Food Program Barbara Clemens na wɔde tudwa kyerɛ mu sɛ si ye ne yie crowd ne yie hihye ne yie a enuane ho nkwa atwere sɛ de ehunu ɛwɔ abibraman bi so. Adom TV etwaso. I mean, we talked about investing. We talk about now that we have a company that we are now have invested in, worked with FDA to get them on board so that we can now start shipping specialized nutritious food to those companies. We're working on them to increase their market share of is something called Super Cereal Plus for pregnant and lactating women, which is economically more valuable in our life-saving operations. Oman Ghana eyo oman a womo benya mfasoɔ efri nkonya womo esi plans ahodoɔ ene nhyehyɛ a World Food Program ede abai na dwumakuo bi a womo ebedi mu akotene ebini Food and Drugs Authority Deputy Director Edema Food and Drugs Authority FDA Roderick Kwabena Ejay ene Adom News nsɛnkyerɛfoɔ atwetwe ho nkɔmɔ. Obroni frɛ bibi food safety deɛ say adeɛ bi a wɔn pɛ etibi di nipa dem a etimi kɔ aduane mu so hwɛ sɛ saa nneɛma no enkomo ɛno nti na saa nkyerɛkyerɛ na yɛ kyerɛ yɛn nkrɔfoɔ a say no progressive license no ɛno yɛ industries no ɛno yɛ frɛ no GMP, good manufacturing practices. It is also be good manufacturing practices now. Onko yet bad manufacturing practices. Dr. Kwabnado Fueni da kwan sada memenda NDC delegates enkoto abanyino na wayon Franka Tuni na Franka Tuni nso eboa no na 2024 enkwa hoɔden kraye na odi nkunim sagana mampani dia na ne buffer stock system no obɛhyɛ kena pa sabeya nanan makuafoɔ wɔn ba ya ne benya ba bia crow no a ensɛ ya ɔman ye benya so mfa so. Adom TV etwaso no ye di bi ba ne frɛ no national food buffer stock already be ye see da kesi company be they are to ne free farmers to agum farmers no we are start they be one hoden a on be adwuma
aduane baa no yɛatɔ firi hɔ ɔkɔ na adwuma biribiara no na adwuma na ɛba sɛsie no wotwa mu a wo driver sɛ farmers de to yɛtɔ ɛba nhyɛ yɛto wɛdwe ɛprɔprɔ broni si post harvest losses ɛna ɛha yɛ adwene na bɛfa stock no baa sɛ saa post harvest loss no ɛbɛyie firi hɔ. Abra Oshia NDC delegate ewa Asante Mantam no wode to dwa sɛ wɔn hwɛ sɛ wɔn ɛbɛka wɔn ho abom na wɔn aboa ama wɔmanfo a wɔn wɔ amanyɔkuo nim deɛ from grassroots yi wɔn nso etumi etumpɔn ɛwɔ amanyɔkuo nim. Afei grassroots no sɛ kɛse tie ni hwɛ wɔn if wɔn ne party no nyina so broni wɔsi foundation this foundation no ɛpopo a fapem no ɛpopo a we need a die. Party no, foundation no, and see people. Now we need party. To see a shredder foundation no a grassroots no, young ding. My Anto Casiano, so now make us say a positive fortune, any part me nubia was so say a year radio presenter, where Juma or Badwam radio or Tamale. Abubakar Siddiq, a year may was made that also me and so one a Juma year, Juma any pebi koto share the swono. Watching mummy no Adom TV etwaso. Aposifo ensa aso nipa mienu bi mu a womo esusu se sa omanfo yi ana womo ekobro nsantwoni bi a odi ni dwumadi ewo Badwam radio station a ye frɛ no Abubakar Siddiq ewo Tamale abra na wodi ni dwumadi ewo radio so eye me bosome no da etoso miensa afi 2023 abra nsem no ebeto dwa se nipa bonfo yi akoto ahye radio station presenter yi eso no eho ana aposifo eye nhwehwemu na abra womo edu bebi a asem no esiye no womanfo a womo ho ebo mu a womo ensa so mumu yi edwaneye nanso na womo nim se infidi a ya camera bi ebobo ho na no ana posifo yi kohwe camera si ana womo hu omanfo yi ewo mu ana womo ekoso mumu twitwe edin a womo de betu dwa yi eye Idrisu Hadi a dodo na afa ne se Pagaza mumu ni Osman safo yi eboa aposifo na womo yenhwehwemu na womo de womo bekogina eye court na womo edi womo asem.